Ebraso say ye den komotwetwe no de aka chie ni nyina no esom na Dr. Alhaji atenase na afekwa no Thomas Kobla J wono so atenase menko mo ho na ye ni nkomo na onu say Alhaji vision de oba no waba wode nuro na ba na ye di ho nkomo mpanimfo mama kwa aba ye na menya ba nempo mboko de miro Nyankopon do Nyankopon o Nyankopon go sisira ye pa Dr. Alhaji men sha se mfiri ho mirim so bebo adwuma ndi no waba odin ni ahwe nuro ye wa hai adwuma kora edi. Okay, ebia na obi ntimi nkada onhwem yo hada. Intimidin album just a Herbal traditional and Herbal Dr. Alhaji Ahama Idris. Opanyi kwanche for me namda Alhaji Vision Herbal Clinic and Spiritual Center. Me okokomlemle haya Adom TV dan kase ameka samu ye chipe. Ti baby a ofri baby a wonya beduru ha pe bo Alhaji Vision dia. Obi a be son side den. Eto aba Alhaji Vision Herbal Clinic. Okay. And I no pe bia na ma me ne papa bi tie me nua ba me ofa se bi tie me. Na how be done so aye kwankro if ni trust be si ni nase e bebe ya meka chem say doctor said him die fo ho akuku dam ho o ma hwew entimi nye de enko e die enti na entumi enko meka show say me yesunsum ni honamani adwuma enti wo how ni amane bia abeda so aye kwankro wanum endu a wo wiase nyina entumi enko no me ya brante bia me nyadaji tamina nanom ase mo mutete me amamre ni amane kwan so enti eyen haban enubna enunsini enuanom biaba na twedi ampo Nyankopon adawro ma ode fa wo so enam didi dwuma enti na no pa bia na obi tie mi na o ani ho hawo diabetes na ha no eye bp ne sisi na ne ya ne sawe na no ye ntititi tiare bi da no so wa no madura ontumi nye de enna ne ti fan pai no de sebi okasa na enka wonanum ye de number de betudwa o screen ani mo be fa number de no wa frame me de ka hono so be ma doc abobosa ne o ma no so nyina nya esa de number no atutwa yo papa be da se ayaso ya na bibidru na edidi dwuma se ne papa edi kan no se wani na how se te na wo wani so na se ohwe ade a unhu ni yi ade be wa unhu ni na se wa kire nso a unhu ni oba ne nyina no ye be mo adra obenom eno no umfa ngu wani ne so yenye o surgery so ba to benom na je sa fa veins no na akoye dwuma na wani ne so ada ho ede ama yes sexual weakness enu ya ma bia o tie samri na se bia obi wo ha se na onim ne ho dada nsese no asesa ono so ba ya so abenye adura no ma besan gina ne dada mu ebiom diabetes nso ehundru ewo ho ya na nipa biblie say diabetes hundru ni ho entimi ma fe ye de oba ya so adura de be ma no ebe ye adwuma ama etima aba fem kama so na bp nso hundru ewo ho papa na menstrual problem ye nua ma wo mti yin ana so mo hwe samre aso bu ha wo menstrual problem bi wa ne de na esesa eba this week abon say time ese eba no time no nso na asan ababium ana se onya ya obi ne nyina no ba ya so ya ma na duro no ma ebi jai kra na so na infertility so ba ni be ma mpe awo ha ma ware amunya eno so ba ya so ya na ye pese mumie no nyina nto anamo emra na yenye hwehwemu na ese won ese de aduro kan no de kan na ese mo so motimi awo na spiritual problem eno so hancrophobia bri aye wadwuma sem aware sem ene sa de nyina no ba papa oye ho adwuma waist problem obu ha na adwuma wo ye nti de bia no se ne sisi besoro no so ba ye mo aduro no ma ho beto stroke ebi ana kan odi shebi ato mu de na nante kakra ba ka de kasa ne nante no so mu de ba bibia ebe ye kama obu ha se de bia ni ti na ye ni ya ni ti se dwa na ni se efi ha na ba ha no so ye wo hundro wa papa be so asa o mo aduro no ma no ano no te se bibia be ye kama e de amount be jama papa na no nkasa kirim ajama ifa cho ani hu hawa ye kan menye operation me fa duro so nye de emfa nguani so etwedi ampo Nyankopon haban enubna enusini ana odi na me na so na ye hyira so ama me na ne abedi minsa obi tie mi na no pai ade wa kyerɛ wo hu obi so hɔ eben na wonye den hu obi anu sie ne wisi obi de one time wanum no di no aguso a entumi nye den enko ebia na onti Alhaji Vision nka se metimi dia bibidura ye sa ne manti okɔ ye na ni ba cooperation aka ba kom pai se ka we den kama koma fatu yem na no pai se wutie mi a obetima so number no bi obi hɔ onhu number no wɔ ha so number no ma 0242 812 426 0242 812 426 and 0502 187 178 0502 187 178 but my many papa bia wutie mi na no pai diabetes won how and how diabetes na jaw eye problem ajaw severe body pains when sound no na no ye otititi obi ho woda say no obesore na ye diama no so obesore wanum nuru ache entumi ye de enko me ka sha obose sebi say sunsum ni atoma akra inshallah because me spiritual checking into how ni amane bia ye de edan so entumi ye de enko no like say de fa beto manim bebre chini abre entumi ye de omunya ho
yes and so ba Alhaji vision ba ka maka kire wo se amamre ni amane sabi de bia me ka kire mo se dankasi a ye bewura mu wutimi fa wo pe emebonwura amaye de wo penye de mpie nko obenya aban amane sa na nhaban no na no pa wutie mi ye odi utie wo ya eye adwuma ye odi akoma ho adwuma ye odi ani ho adwuma ye odi sisie mo adwuma ye kokko de wo ho kokko no na meka no kokko ho ahometi ne kokko no bia na abeto na bonten abano ma kokko na afifio no ebetimi akọ kokko na jaw constipation ayemtim no ebetimi akọ kokko na jaw eye problem ebetimi akọ aye amamre na amane so wo sa kokko adure ekutami ya maka nhaban mako 7 na maka bom obi ho agya ne na ya emoja nko a sebi se ne yem ka no kra no obekwa na osuro sanse ne to ano ayde aye kokko no bia ayde afifio Alhaji vision ka tell say me ka nhaban ne bom nam de yesa adwuma no a mema wo de obenom na ma de wo de befa so inshallah sa kokko na hawa kokko afre ni pa bebre ni ade wo aye kan fa ye kokko enso be hospital we ni ato din say glaucoma na aba wani so obekun entimi ye de enko na kokko na hawo me ka say kokko hu pa de a kokko hu adansidi e koso fi Germany kokko hu adansidi e koso fi USA kokko hu adansidi e koso fi Spain Netherlands Holland Amsterdam koko ho adanse die koso fi Denmark South Africa bia me sani no de ko enti ma me ne papa bia na no pe wo akwantio mu na no me ka che se me ye adwuma wa ma no ne kra che Ghana ha because ya kasa ye ko we be UK say ma hwe nipa bebre ti wo ho no obi de wo number ama obi no no so afrew saa na ye de adwuma no enti wo haw ne amane bia da so wo akwantio mu de ne eye problem wo de ne diabetes wo de ne BP me nua be ma wa no BP adura wo ntumi na wa no me sisi akun be ma aja eye problem obema nya adwuma obi tie bi na no pai onhwe sa adure ekutami bema ne bema nya adwuma maka so se bema na awukura no a ebe den ebe sorry obi so hwa ne de boni tim ko na si ni trase ebe akokko wa wode nim ebe akokko wa akosia na bema ne adwuma ye oba bi ho ahonhom bi di na chi ebe awokọ obi tie mi na no pai sa haw no obi okoba bi a eye adwuma oba na yere no pena ne bema ide na adwujo na no obi fra mi fi Germany no okasa asem no na no eduaba na se honhom asem eno honhom asem ho obi ho a spiritual manager ya e ka ho asem na ya break ba bia entumi nye de enko no okay ye wade bia ho kwan on si ye ba ha ya mamre ne amamre asa amani asa ne ye bewura sa ne untimi metina hasa nti se obi o spiritual manager oda wo so da ye basa na obi ne nada ona mana anasetin tan chichi nti ono bibia ne ho ba ya abede ebeyeye ebi akura to kwan akwa kwanti mo san ba fie because abrabo ne nko yiye sa ne oma no edi wachia etimi sama o yare e sell life me ye ho adwuma me hwe kwan ma hwe ba bia sa hawo ne ye de free ma promise and faith and ha wo no scatter won sem na ahye no me hwe ho kwan a ma ye ho adwuma ma inshallah ma ye bebre o enye na ye ka disa yes obi o techima na se kintampo ba bi techima no wo si Alhaji vision me fie no me ntumi ntsana fie no me tsan fie no ma na me yare so okoba bi ese abayifo asase na wote so no asase no bia na honhom bi na ti asase no so na ahemfo na ida ton asase no mo de so mo nim hwe sika na na ye ya na ye de ne yare na haban ya ye de yes adwuma no tumi wo ho ma me ne se oda ontumi ndana ne ho hyehye na awode no inshallah ma bia juma ma me no asase me de bibi be na se tumi ye wonua mu tumi ye won haban mu ji se wusua ji se wuhu yes na ma ka cho se esire mu no ya na ye de na efirifie o abusia bia wona chede me na nanom hwe ade saa fititititi na ane aba bedru me so e fa he ne ehwe wa ye behu na numbers bi komlemle Adom TV wo de ba bia ofri bia na no pa bia wo tie efri tema wo tie efri ashaman yenko pando temale Japon akoso moso manya akuse bofo nyina takra de komase ba bia wo tie me fri bia wo de Adom TV Adom FM kase ho na oba Joy FM wonya bedru wo pe busa se oba Alhaji vision back busa papa no security for no mbekiro obi tie mi na no pe se siatika ne sisi etwe ne wona ntika kra no watena se obi na ntika kra no wabre we yen haban enobra ensini makomako 9 na maka bom amamre ni amane ya den edi akire maka che se stroke na body she na to obi a ebo no odi ni tu na mo kakra ene nante ne kasa mo ya de abedi ma no Alhaji vision se fa ne bra oba bi tie mi na wodi anu aye den to ne be ma hia na nsuo no saba wontumi nwu abe 5 to 10 years ni awon ye de emma Huadroni, inshallah, obeden, wafa, obi team na no pay typhoid and a hano, stomach ulcer and a hano, obi so adiebi than him, and what any fibroid, a koha, na baha, a chinia che, why loves beer, why be into inco. Makacho said in Rian, a beer when a juma, a kutami. Inshallah, be your funeral be done so. What chinia, minion more doctor said him, dear for no my from their into incono, omra.
obi so ho akwara ne ye che na de wo hu na dwen wu odi retentive memory de no yes odi obi ho de pen to ba bia obi twa no sa onye de hu eno so hu adroni obi so o wasi your body pains e brand so ti so mo so number yes number ne 0242 812 426 0242 812 426 and 0502 187 178 0502 187 178 but I do akonya back phone transfer change you see page mu to how ne amane bi da so aye kwan kro sunsum ne hunamani frem na ntwehwe komo kokomremre Adom TV dan kese na se no Dr. Alhaji no Alhaji vision e na wo kire nro ya de akodo ya wosa wo be dru joy FM hakora no a wo busa security fo na obi a se wo pe Alhaji a obekire ho wo da ye chi ye ya na wo de wo mo akodi nkita wo busia bra na so se me mama mu eso na kai se sister Sandy bi ye guy na enne no fufuo party ni mpomponso no ye frase enti na ebe no nnuane kakra bi wadi modom a ni nyina mu nsebe de be so mu akwasinsia so be ya krade na afei enkomotwetwen ye wo hodom na kai se wo hia me a be frɛ me anoche wa badwo se wa na ye dan ye ho abai die na de aka kire nyina na ebe to so obedwam so fufuo party nti enko ba bia